Abusuafoɔ, mema wo bibi a akɔ aba soronko de ɛba Too Much GH so. Ɛberɛ aso sɛ nsɛm ahodoɔ a yɛn nsa aka no yɛde bɛso wɔn sɛ wo a wotie no, wo nso bɛtumi anya bi ate wɔ mu, na adeɛ kyɛ sɛ ɔman yi yɛbɛtumi ayɛ afa ho no, wo nso wode w'adwenkyerɛ afa yɛ comment section de aso ade ato dwa na yɛ sɛ biribi atumi akɔ yie. Na ɛnɛ de yi, awerɛhosɛm a yɛn nsa aka de afi ɛyɛ Kwakuta kuro a ɛwɔ Sehwi Dabi so, ɛno no ɛwɔ Western North Region, abusuafoɔ, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛyɛ farm labourer, odwumayɛni ɔpaoni a yɛapaw no sɛ ɔnyɛ adwuma ɛwɔ ɛyɛ ɛmo efuo ɛwɔ kuro no ɛso, na saa bere wanya akokoduro ahwɛ Nyame anim ahwɛ ɔbonsam etukɔpɔ ɛde sekan edi dwa ne fuo no ewura deɛ ɔhae no, n'adwuma panin no ɔhae no, watumi de sekan adwidwa na kyerɛ sɛ wabɔ paa aka ne ho a na yɛsusu sɛ deɛ na nka wɔde ɛyɛ ne wura no ne body part no ɛkɔyɛ ɛyɛ rituals, money rituals bi sɛ ɔno nso watumi anya ne ho na obi ayi ɛyɛ apolisifoɔ asotire no ɛna nam so ɛma yɛkɔkye no ntɛmpa so a ne botaeɛ ɛne n'adwene pɔ no ntumi amomi so ne na wɔhyehyɛ no. Na ebusuafoɔ, ansa na mɛkyerɛ nsɛm no mu ama ne sɛ watumi anya wo ho ɛte asɛm, mɛka mo sɛ edwumakuo bi ɛbɔ yɛn akyi dɔm ɛso ase ɛma yɛde dwumadie ɛbrɛ mo, Ɔkyɛadeɛ Herbal Center. Wɔsɛ yɛmfa nkra yi nsom mo sɛ wɔyɛreɛ no sɛ na si fa tie biara sɛ yɛn honam ani wɔ nipadua mu yɛwerɛ korankoro bi ɛna abɛsɔ so ko a ɛnkɔ ebiem nso no, sɛ honhom bi so ɛtete wɔn ma wo nna wɔn ma wo nya ho fa ho die ɛwɔ wo nipadua mu adeɛ a, ɛna ɛbɔ mmɔden a ne fa wɔn numbers na ɛretwa gu ɛwɔ aseɛ hɔ anaasɛ pɛ wɔn akyi akwan ɛwɔ Dansoman no ɛwɔ Accra ha, ɛna Tamale ɛno nso ɛwɔ Northern Region. Wɔn ntumi aboa wo asɔ yɛrɛ n'ase ɛde ama, na wɔn nso abrabɔ wɔbɔ no wɔatumi anya anigye ebi ɛwɔ mu, anya apɔmuden papa ɛde ɛyɛ wɔ dwuma. Na ebisafoɔ, mmeɛnsa akɔ nsɛm no nkyerɛ mu no emu no, ɛyɛ aberante a saa bere wakɔpie mu ɛwɔ Sɛhwi Diabo so Bia West District, apolisifoɔ akakye ne din a bɛtɔ dwa ɛne Francis. Na ebusuafoɔ, according to ɛyɛ nsɛm no nkyerɛ mu kakra no, Francis yi ɔyɛ pioneer kyerɛ sɛ yɛabɔ ne paa sɛ wɔn bɛdɔ ɛyɛ ɛmufuo a ɛno no ɛwɔ Kokuta sɛnea meka no efitiaseɛ no emu. Na ne ɔne ne adwumayɛni no anaasɛ ne dwuma panin no ayɛ adwuma bosomi kakra ntɛm ɛni no, obi nim deɛ ɔbaayɛ anaasɛ nkɔmɔ bi a ɔne obi kɔdi yɛ anaa mpo adwempo a ɛtɛ akyire. Nanso ɛyɛ da a ɛyɛ ndra da no, wɔn kɔ afuom ɛyɛ afuom adwuma sɛnea da no wɔn yɛ naa na sɛ deɛ ɛyɛ saa bere watɔ nananom ɛwɔ nsa do a ne din ɛyɛ Mr Amusu. Ohun ya ne sɛ kyɛ sɛ yɛde adeɛ abɔ na kyɛ sɛ wate atɔ a watɔ nananom ɛwɔ nsuo do. Na owie yɛ no na otwa ne ti de firi so, twitwa ne nsa, ɛsɛ twitwatwitwa ɛyɛ ne honam beebi a kyɛ sɛ na wɔne nkurɔfoɔ mmienu bi a wɔn kɔm hɔ. Saa nkurɔfoɔ no, yɛnu wɔn sɛ wɔn yɛ nkurɔfoɔ a wɔyɛ indulge in money rituals no emu. Nti ɛno na kyerɛ sɛ obi ɛso ani bɔɔ so a ɔyɛ ntɛmpa kɔpɛ polisifoɔ a akyire kwan a kyerɛ sɛ wɔn nso etie ɛyɛ esufrɛ no anaasɛ nteɛ no wɔn tie yɛ na wɔn di akyire ɛde wɔn nsa bɛsɔ ɛyɛ Francis yi mu. Nanso ɛyɛ nkurɔfoɔ no a wɔn ka ne ho no deɛ, wɔn tumi anya wɔn ti edidi mu atɛ sɛ wɔn adwane a saa bere yɛ apolisifoɔ epɛ wɔn akyi akwan dendendendendenden a yɛhwɛ sɛ wɔn ɛbɔ wɔn adwuma no sɛ na wɔn ɛde ahokeka bi ɛyɛ dwumadi na ɛnkyɛ wɔn bɛtumi ansa ka wɔn a kyerɛ sɛ wɔn bɛtumi de wɔn abɛgyina mmara no anim. Na ɛno na kyerɛ sɛ wɔn ɛkyi na wɔn de kɔpie mu ɛwɔ ɛyɛ District Police Command hɔ a kyerɛ sɛ saa bere a wɔn kasa yi, wɔn toto n'ano ebisabisa ne nsɛm a ɛfa ɛyɛ papa no ewuo no. Na ɛno na kyerɛ sɛ temamufoɔ a wɔn ɛwɔ Kokutaa kuro no ɛso wɔn kasa ɛy asɛm yi deɛ, wɔn ho adwiri wɔn paa, nanso ɛnyɛ wɔn nwanwa esan sɛ sɛm bi sɛ deɛ wɔn kuro no so no ɛnyɛ adeɛ a kyerɛ sɛ ne n'adi kan a esi enye adeɛ a kyerɛ sɛ ebi esi pɛn. Ɛyɛ 2017 a kyerɛ sɛ obi obiara ankasa ɔno ne nuaba, yɛborɔfo kasa mu yɛfrɛ no nephew no, ɔno ankasa ne nuaba oku no saa bi a na nka wɔde ɛkɔ sikaduro a no nso no wɔntumi anya ne ho ɛne ne tirim adidi mu ate sɛ apolisifoɔ nsa tumi kaa no a saa asɛm no ɛda hɔ. Nti na yɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a kuro no ɛso no mmeranteɛ ne mmabunu twitwi wɔn wɔ hɔ no wɔn gye saa nneɛma no edi akyɛ sɛ wode adwumaden koraa hyɛ wɔn nsa so wɔn nyɛ koraa po adwumaden no a wɔn yɛ no, adwempɔne ɛta akyire a wɔn ɛde edi saa adwumaden no akyɛ sɛ wɔahwɛ koraa po wɔn a wɔkɔ. Fa wɔn adwuma mu kɔ no na wo ɛna wɔn de ɛyɛ wɔn sika nibire no ɛbɛsɔ so a wo ɛna wɔn de bakɔgye saa ɛyɛ sikaduro no. Na wei na nsɛm no ɛbɛto dwa na Ghanafoɔ ɛka sɛ, "Ei, aso ɔman yi mu so de yɛ haw dɔɔso, yɛ haw dɔɔso." Yɛsi enyima ɛnni hɔ, nnwuma nni hɔ, nti mmabunu nyɛ aduane nni. Ɛna kyerɛ sɛ wɔn abrabɔ wɔn bɔ no, wɔn ayɛ frustrated. Ɛnɛ wɔhwɛ Face the Country, nneɛma ahodoɔ a ɛrekɔ so nti na yɛ sɛ obi a ɔyɛ obi a ɔno a ɛte ne ho ase a ɔno abie, ɔno awɔ ne fuo na yɛ sɛ ɔno sɔ wase kakra aboa wɔ aba wɔ adwuma na ɛno nso wetumi anya wo daade aduane afiri mu anaa mpo wonya ketewa bi a ɔde bɛhwɛ wo ho yie, na wo se ne papa a ɔde ayɛ wo no bɔne na ɔde bɛtua no so ka deɛ a, na yɛ sɛ wɔamu no wɔmfata mmoa. Nti obi firi ne mu mbɛboa wo sɛ okay, wɔfa wɔ adwuma mu na ɔnkɔ akyire sɛ ɔno ba bɛfiri mu ahwɛ ne nkwa agya ne mma seven ɛwɔ akyire ne ne yere a, na yɛ sɛ de mmoa no ɔyɛ ɔyɛyɛ no papa afiri mu aba ama no anaasɛ fa so ɔbɛn ɛna de abrɛ ɔne ne fiefoɔ. Ɛgyina yɛ sɛ amanfoɔ se ɛno kora bi ka ho nti na obi kora mpo ɛɛyi ne mu kora fɔ obi adwuma mu a wɔdwe ho mmienu mmienu, ɛsiane sɛ ɔbɛba no kora na ne honhom ekura no anaasɛ ne suban bi a ɛwɔ no so no ɛnyɛ papa. Ɔde ani berɛ sɛ aba na wɔ adwuma kakra a watumi aboaboa ho ani a w'ani ayɛ no na ɔsan ɛde ba abɛsɛe no ɛde ama wo. Ne nti kamufuo a yɛfrɛ wo sɛ kabedɔ so kɛkɛ na nso nya kakra kɔ wano no, ɛyɛ dɛn ɛna w'adwuma panyin no wotumi kɔku ne sɛ wode kɔpɛ sika, wode kɔpɛ sikaduro no? Nti wode wopɛ sikaduro kora mpo a, wɔ adwuma panyin ɛna wobɛku no de ayɛ sikaduro. Ɛsɛ asɛm wei emu dɔ paa, nti ehu bɛhia paa sɛ polisifoɔ bɛdɔ mu so kɔ akɔ mu ase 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 ase. Wɔn ahwɛ kora na biribi wɔ hɔ a ɛno nso ɛbɛta nsɛm yi a ɛno nso nam so kora mpo ɛma ɛyɛ owuo yi ɛbaa so. Na kòsi sɛ polisifoɔ so ɛde wɔn nsɛm ba bɛto dwa, wɔn findings ba bɛto dwa ne ne busafoɔ ahaya ɛnam de ɛbɛsi wɔn a wɔhwɛ yɛ tie mu nsɛm adwenkyerɛ ɛfa ho ɛne sɛn deɛ kakra no bɛtumi aka ɛde afa ho deɛ ɔwɔ ka bia no, bɔ mmɔden afa to ayɛ ɛwɔ yɛ comment section. Na ebien mu no, share video wei on all the social media platforms. Follow Tuma GH wɔ Instagram, Twitter so @TumaGH_, Facebook ɛyɛ Tuma GH. Mede ne nana ama obi so ha ɛnam de nsɛm no ɛbɛsi. Nyame yɛ adoma, yɛbɛsɛ gye ahyia bi makra mu nyinaa. Bye bye.